Yo dofo mo ha mo akwaba eba Effiduasi TV. Eye mo som for ya wodro ntinie. Ne kura mi gina mu ye Asante Effiduasi. Blia mi gina for potin. Eye akwam High Street. Eye free corner ba esro ho. Ede besen kwa kosi akwam ball no ase ho no. Ha kwa na eda ho no. Ha na akanna wonton ne sie no. No mguso mo ye adwuma. Wo hwe a adwumayefo no mfidie ni bi ne si ho no. Sa omayi bonka aye gates a omuguzu a omofele ekwan no se de ombede kotal ene chipping ebegu kwan ne so ha kama to hwa esro ho no ofa kemu fie anim ho na magina me hyase no sa tie chef jase mrante no maba waso momoni nkwadwuma contractor for no eye wo ho no pa yi se de ombe adwuma pa ombegu kwan so kama se de enko sentem ese afi pepepe mfie miensa na ekwan na kosai ha to hwe efia maduru animu a eye management waja omabusu afie wosoro ho no ha ena mo huyi sa efie wosoro ho no ene blaudua mo fie no eye opposite no ena mo hu no nti omaye adwuma kama ha de akase ebegu kwan so na sese ebia tintim kwan de oyi ni se ni wangusu a okwa ese nsuo toya na nyina de yididididi na nyina akọ sa nti wo hwa mambodom sa mama akusu abodom omso ne fie ena mo hunu no sa omayi gota na to akire kama ha ma ta nso fie ni ma kuata omso fie ni fie green no aha to mu fie kwam bia de omunim de ekro omunim ba bia na mi kama nti akase bedua nua afa ekwan ho nyina street no sade wo hwɛ sade sutie na enua wo so ebe efe pa sa enua wo so a kwan so be yefe kama unamo a otime anya ba bi agimframa na hwe efie edro eho a hana first na kan Mr. Mpoma International School ni wo ha na mpanimfo e kire se ahanso na Effiduasi Secondary School ye fiscal eno nso omo hya ase sa wo hwe dan ho kura commerce school bi ayigo ho eye modern school of commerce ego ho panimfo kire se hana Effiduasi Secondary School hya ase sa ahanso na Mr. Mpoma eye na international school no aha ene moni gusu amohwe no mayi gates kama takasi bedua nua nso afa kwan ho nyina nti sa agenda no a Effiduasi TV ede esi woni so no sa ye gusu a ye pe sponsors ombebo ane apeni pa ombedua nua no mahwe so gugusu abo ho ban akosi nua ne nyina begini ti egusu contact crofo so frɛ ede omahoden ne ayi som de beba sa to ohwe fie nso amenu akwa memfum omso fie ni fie green ene yadu akire no sa ti kwano dem first pa na ha emonchimonka to ma yade ebona nado nna ban abaso so makai Effiduasi man so sa do hwe fie adru animu nso a ofiafosu mu fie no eyaja ose kwame sa ni fie no obusu fie no eno no na moni gusu a mo hwe no kama ene golf mu fie ye opposite no akwam to bia onim bia nim ba bia me kan ha awa mo so fie ni awa sister boadwo mo so fie ena mo ni tua no sa pepepe Effiduasi TV de ekoso bia of Effiduasi ye manen kamemo te mo ni ngo so comfort champion so fie no akwam ya na champion comfort champion ni fie na mo so gata de ni mo kama no ze first hapa mo nchimonga ana afford na ekono ha na afford ifia na mo hu na na afford ha bomifo nso fie wakwam ase ho no sa eyakọ akwam ball no so na mo ni egusu amohwe no sa pepepe kwani dem pa kwani dem tom de kosi nzuom ho o ma mfa ntra de sa o ma mfa ntra nti o mo se o ma ya bridge nti daachi bi o mo de beto aso to hwe fie we nso ya duro no fie na wo ball no ho pe no ha am se ko sa mo fie na oni gusu a wo hwe no sa mayi kwana tum kama ese ba bia kwan dem na communication timi ya adwuma wo Effiduasi wo fa ba bia sesi na wapie nye se kwan ba akopɛ eda ho ese ma ene ma nkoso to hwe fi we nso a presby chairman ya black coffee ono so omo fie na wo ho a ya penti ho green no ha ti akwam ball no akane hara na wo esi so be potin tin no o ma dwini nyina ma ball no kofom
ti hana na latrin no wo no saa nti baller na se ho na kwan yi da baller na chi saa ha kwam baller no hana na ewo na mu hu ne saa no oma dwini nyina kama ha nti odofo hwe a ba bi o ma ya kwan na besie no saa mosomfo ya odro nti ye de ani di adwuma da chi pa ye ma bibia nkame mo saa ye ma bibia nkame de besie kire bia no ye de bebrem omgusu o mototo ne ma pa o ma ya bridge na je se bridge ni sa o hwe susan ni nsu enam ho ene asuo jemre se nsuo ehya se toto na eyira saa bridge no ma ye ne de eno kwani no kwasem ne nso ani bridge ni sapa o hwe management nso fie na auto ani a ewo ho no hwase ho no ma be ho ho no ha ba bi enkube ni sisi no saa bridge no nso no bridge ni sapa o hwe se de nsu enam ho a na bridge nso kura ba bi o mo ye de to ye no o mo dane ne to ba bi nsuo no nso nam ba bi so to mo se ha no mo de kwan na si na da ache no mbe ya to aso akosi mba pa bo me yike esro ho no a ekwan ekosi menakuma enso mo kwan da soro ho no aha ho no mo so mbe beto aso akọ tinka we de ba wi o ma bridge de nka mo nto aso emfa feeling nguso ne nkosi en so mo se o ba beto aso ha aja ti bi di akire ne ebusa ho nsem da o mbesan beto aso sa fiu semfie mienu sa da benyo ne ehunu da o mbesan ba beto aso ha nti o hwe do ho a Mr. Jin ha ya me agye ne fie na wo do ho a o hwe nwuram ho a ha wo hu ekwan no so wa ye ohema kwan so ho na me agye fie no nti ugina se ho a ball na ase ho a wo hunu ha nti ya da mo ase pa nyankopon hira mo se ma hwe Effiduasi TV wo ba so a na wa like na wa share na wa comment sa obiam fa na ho de mebo a